adwira dɛm sɛ KG Madam Awobi Akwadaa Zipo ne yɛnsane nsɛm no mu ɛmfa nsom ho. The Yale News. Yɛma Ghanafoɔ nyinaa kɔ aba na yɛnhyɛ kaseɛbɔ no ase. Yɛhyɛ kaseɛbɔ no ase a, agya ɛbɔ o, agya ɛbɔ o, agya wanya abɛduru sei santan ama nkwadaa agye agya bag. Ɛmu nsɛm nie, Mampanin Akuffo Addo de ato Ghana Armed Forces asogyafoɔ anim ɛna Ghana Police Service anim sɛ yɛreka sɛ wɔn nti ngu mmɔntene so Baabi a Gadamseefoɔ hyɛ biara no yɛmpam wɔnom mfa mfiri kwaeɛbiretuo mu. Na afei koraa nso wɔn kyirim sɛ, sɛ wɔn pam asogyafoɔ anaasɛ sɛ asogyafoɔ no pam Galamseefoɔ no a, mma wɔn mpam wɔn kɛkɛ. Wɔn kyamfan, pumping machines, ne excavator a wɔn de yɛ adwuma resɛe Ghana yɛn nsuo ne yɛn kwaeɛbiretuo no, sɛ wɔn yɛ asoɔden a yɛntwa gya ntom mma sɛ wɔn hwɛ adeɛ a wɔn bɛpene ho. Saa nsɛm wei nyina no too dwa na wɔn kyirim sɛ Ɛnɛ ana National Security wɔnom kɔɔ emergency meeting na meeting no aseɛ no mpanin se akɔtweakɔ ne akɔtweaba ne nua ne foforɔ abɛtɔ mu a deɛ ɛbɛtɔɔ mu wɔ meeting no aseɛ ne sɛ National Security de afutuo ama Mampanin Akufo Addo sɛ animuanimu yi ano sɛ wɔntumi mma yɛnteam na Gadamsey no yɛampam wɔnom na yɛantu aseɛ amfa amfiri Ghana deɛ a ɛberɛ bi rebɛso Ghana yɛbɛtete atɛkyɛ ana atafere sɛ nsuo wɔ kurom ha. Ɛnam so ama Mampanin Akufo Addo kyerɛm sɛ wɔadi aprɛko nam Yɛdi no hyɛhyɛhyɛ so a yɛntwɛn ma no nnwo koraa. Ɛno nti wɔde ato Ghana Armed Forces asogyafoɔ anim ɛna polisifoɔ anim sɛ wɔn nka m'akyerem sɛ ntampe homa na anwummere yi ara wɔn nti ngu nwura mu baabi a galamseyfoɔ hyɛ, yɛnkye wɔnom mpam wɔnom. Sɛ wɔn di anyinamoɔ ho nsɛm so a wɔn nneɛma a wɔde yɛ gadamsey no yɛnkye no anaasɛ yɛnhye no nyinaa mfimfiri nwuram hɔ. Saa nsɛm wei nyinaa ɛtɔ dwa a Na sɛ bi mpɛne se akokɔ bi deɛ wɔnim adekyeɛ, nanso wɔtie de firi wɔn ano. Wɔ soafoɔ a ɔhwɛ afum agudeɛ ne nsasesɛm soɔ yɛ Damango mmarahyɛbadwani Samuel Abu Jinapor. Wɔno na de to nsɛmtwerɛfoɔ anim a wɔrekyerɛm sɛ Mampanin Akuffo Addo kyerɛ sɛ seesei deɛ ɛho ahia sɛ Gadamseefoɔ no yɛpam wɔnom ne obi biada a wɔretu fam agudeɛ a ɛmfa mmara kwan soɔ no yɛmpam no mfa no mfimfiri ɛyɛ kwaebiretuo mu na afei nso Ghana yɛn nsuo ho nsɛnsɛm yɛn ho ntimi ntɔ yɛn. Sɛ mobɛkae a Wɔ bere a saa nsɛm wei hyɛ aseɛ no, ɛyɛ Ghana Water Company Limited ne fɛ wɔ Mfimfini Mantam mu a na ɛde to dwa kyerɛɛ mu sɛ Mampanin Akuffo Addo yi, seesei deɛ Ghana Water Company yɛ dwumadi a yɛredie no ayɛ dene sɛ sora, ɛfiri sɛ yɛn machines no ɛtwe nsuo no a na atɛkyɛ di akyire, ɛno nti animuanimu yi ano, bɔ mmɔden fa wo nan kɛseɛ si fam sɛ mampanin, ɛfiri sɛ nsuo a yɛretweɛ na yɛde asɔpɛ ɔmanfoɔ ne adehyeɛ a wɔnom wɔ Cape Coast, Elmina ne ne mpɔtam no ayɛ de paa sɛ bɛɛ siberɛ ne atikɔ ne nwi nti. Ɛnea wɔnim wɔ yi ara no, yɛntu aseɛ. Ɛnam so ma civil society organisations de wɔn ho agye mu a ɛno a na organised labour nso baa mu a wɔn rekyerɛm sɛ sɛ wɔde hye anko a akoa dwane. Ɛno nti sɛ Mampanin Akufo Addo sɛ wɔanyɛ wɔn adwene sɛ Gadamsey no wobɛtu aseɛ deɛ a ɛntɔ nkɔpem sɛ bosome bɛ kɔ n'awieɛ no ɛneɛ yɛn nso yɛde yɛn adeɛ ɛbɛgu fam. Ɛno nti ne pressure no a ɛma akokɔhwedeɛ ɛwura kusibɔn mu no ebi na ɛgu Mampanin Akufo Addo kyɛ mu a Yɛka sɛ wɔde ato asogyafoɔ ne apolisifoɔ anim sɛ, Monte ngu nwura mu, mompam wɔn nyinaa mfiri hɔ. So the various regional security councils have been tasked to conduct recognizance scrutiny of their various jurisdictions and begin to roll out suits and, and enhance the enforcement regime, the details of which I think we all agree I should withhold for the time being. But in the days and weeks we will see uh, a heightened or ramped up enforcement where um, we decided that they should use local resources. In other words, the resources at the disposal of the various RESEX. Because as you know, the RESEX have uh, police, they have military, they have this, they have that. Regular law, law enforcement apparatus to be the first port of call. If the need arises, we will take it a step further to the armed forces. If the need arises, we will possibly begin once again extraordinary measure of decommissioning equipment used for illegal small-scale mining. The Minerals Commission is also to double up its reformative measures. Ɛnne a yɛteeɛ yi yɛ wɔsoafoɔ a wɔhwɛ ɛfam agudeɛ ne nsase soɔ. Wɔyɛ mmarahyɛbadwani wɔ Damango, Yɛwura Samuel Abu Jinapor, ana wagyina Mampanin Akuffo Addo ananmu a wɔde ato dwa sɛ Ghana Armed Forces asogyafoɔ montam tuo, monte ngu nwuram, mo ne apolisifoɔ nka mmom. Baabi a galamsey hyɛ biara no montu aseɛ. Sɛ wɔyɛ asoɔden nso a kyamfan. Excavators, montwa gya ntom. Emu nsɛm ɛno no. Yɛnto akaseɛbɔ no so a, na ɛgu so agyina mu ɛwɔ galamsey nsɛnsɛm mu a, na president ɛde ma University of Teachers Association of Ghana, UTAG, ne fa a ɛhyɛ Kwame Nkrumah University of Science and Technology aseɛ, ɔpanin a ɔno na ɛyɛ president no ɛyɛ Professor Eric Abavare. Wakasa akyerɛ mu sɛ Ghana mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo, ɛbɛyɛ anka ne de bɛyɛ sɛ ɔmampanin no ɔmpɛ baabi mfa nkɔto na nka gye ɔpanin ɔmmɔ ne ho mmɔden sɛ nka ɔbɛtumi atu ne ho de afiri ɔman Ghana akonnwa so, firi sɛ nsɛm ahodoɔ ɔkan no, bɔhyɛ ahodoɔ a ɔde hyɛ Ghanafoɔ no, wantumi anni so sɛ ɔmampanin yɛ, firi sɛ tumi ekura Ghana mampanin Addo Dankwa Akufo Addo no sɛ ɔso wɔde yɛ adwuma nka galamsey wei no nyɛ adeɛ nka Ghana nsɛmtwerɛfoɔ yɛgu so ɛka ho asɛm koraa. Ɔpanin nsɛm nya de to dwa ɛnɛ deɛ yɛ ada mekyerɛ bɔ bosome da ɛtɔ so 12 na ɔne nsɛmtwerɛfoɔ kasa na ɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ ne yɛ pa, ɛfiri sɛ mmerɛ bi atwam Professor Frimpong ɛgye sɛ neɛ ɛbɛka saa sɛ aka na ɔyɛ sɛ former ɛyɛ minister ɛde ma environment ɛbɛka sɛ du baabi no na ɛha adwene yɛ pa, ɛfiri sɛ wohwɛ ɔman Ghana adehyia bi a na wɔnom de sɛ excavators ahodoɔ ɛsɛn nsase, ɛsɛn yɛn akwan ne yɛn nsuo no, ɔmɔmɔde gyegye kyɛ sɛ ne excavators no bebree. Nanso Ghana mampanin Nana Dankwa Akufo Addo ka kyerɛ ɛkɛsa kyerɛ ne sɛ ɛbɛyɛ a wɔnyae, ɛfiri sɛ anama no a wɔtuo no nyɛ anamɔmpa sɛ obi de excavator akɔsi nwuram na wakɔ akɔgyina watwa dwade atom deɛ, ɛnyɛ anamɔpa ni papa yi ɔngyae. Nanso ɔpanin kyerɛ mu sɛ Ghana mampanin Nana Dankwa Akufo Addo no anamɔ no a ɔkae ne nsɛm ahodoɔ ɔka fa Professor Frimpong ho no, ɔkyerɛ mu sɛ dabi, nokura nim, ɛfiri sɛ papa no mmɔdenbɔ a na wɔbɔ ɛne wɔsuae wɔsua wɔ galamsey toɔ so na nka yɛ ade papa. Nanso Ghana mampanin obɛtwa ntorɔ de kyerɛ Ghanafoɔ, nti saa anamɔ no a wɔtuo no ɛnyɛ koraa. Afei sɛ wɔsan so aka sɛ kyerɛ mu sɛ ɔmampanin dada John Dramani Mahama yɛ frankatu de mani sɛ amanyɔkuo no so ka ho bi pa, ɛfiri sɛ ɔmampanin dada ɛka kɛnsɛm bi sɛ o Ghanafoɔ moto aba no wɔba pɛ galamsey na wɔbɛgu akwama galamsey no mɔtumi atu na biribiri ɔman mu a, ɔkyerɛ mu wɔ sɛ wei nyina nyɛ adeɛ ɛbɛtumi aboa, nti ɛbɛyɛ amanyɔfoɔ no nsɛm de wɔn keka ɛka ɛde fa galamsey no, wɔn mmɔden si so dua yie na wɔn nka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ galamsey no yɛ adebɔne, nti ɛbɛyɛ a wɔn nya atu. Wakasa akyerɛ mu sɛ Ghana mampanin ɛnam sɛ wadi ɔman hwambɔ ne nsɛm ahodoɔ bi a ɔka de fa galamsey ho no wantumi anyɛ no, nti ɛbɛyɛ ɔno ankasa ntiri ho adeɛ so na galamsey no ɛsoa na wasua no ɔntumi nko, nti ɔmpagya ne nsɛm ani nka sɛ Ghanafoɔ sɛ wabrɛ, nti no osua no ɔntumi anim ampanin no bio. Ɛmu nkyerɛ mu nie. And on that basis, he rose on it in 2016 as campaign promise to make sure Galamsey menace a thing of the past. You and I know also that when he assumed power, 2017 to 19, the turbidity of the water board actually reduced. So come to my point that the man is a big liar. I'm sad because I have to say this on earth. It is very, very fair. You allow me to explain. And he himself will admit that I am not lying. You see, as we speak, he is in with Ghana Bar Association, having a meeting there. He's an astute lawyer. And in all the deliberations, this man has refused even to comment on Galamsey. He has refused to comment on Galamsey. And I want to place again on record that I, once upon a time, when issues of Professor Frimpong Manso, the then Minister of Environment, was seizing people's excavators and things, the president made us believe that he was doing the wrong thing. But today, I believe the old man, I mean, Frimpong. Nana has all the power to stop Galamsey, trust me, if he wants to. The point is that he doesn't want to. He has all it takes to stop Galamsey now, if he wants to. The point is that he doesn't want to. He doesn't want to. Why? For political expediency. But we have explained one because I'm a physicist. I Ɛne a wote yɛ ekopie mu wɔ Asante mantam no mu a, kyerɛ sɛ neɛ ɛyɛ University of Teachers Association no ne fa a ɛwɔ kyerɛ sɛ Asante mantam mu, Kwame Nkrumah University of Science and Technology no, ɔno ɛyɛ panin pa, ɔyɛ president ɛde ma wɔnom, ne din yɛ de Professor Eric Abavare ne ne ɛna wote yɛ yi. Yɛnto akaseɛbɔ no so a na yɛbɔ deɛ awura mu ɛwɔ nsɛm no mu a, na Ghana Integrity Initiative, yɛtwa ntia sɛ GII, wɔnom de ato dwa kyerɛ mu sɛ ɔman Ghana yɛkɔ yɛn anim yi, sɛ yɛpɛ sɛ biribiara no ɛda mu kama na ehunumu tumi ba na abɔnefosɛm ne corruption korɔ no ɛto bɛtumi atwa deɛ a, ɛne ne ho bɛhia sɛ wɔman Ghana no yɛmpɛ mmerɛ bi a ɛno no ɛbɛhyɛ politicians ne political parties ketee ama baabi a wɔn nya wɔn sika de firi ɛde yɛ campaign ahodoɔ no nyinaa no ɛtumi aba abɛtɔ dwa. Wɔkyerɛm sɛ sɛ Ghana yɛntumi anyɛ ne saa na sɛ yɛampɛ mmerɛ bi a ɛbɛkyekyere politicians ɛne kwan mfa so ɔmu nya sika de yɛ campaign no deɛ a, ɛne yɛkyerɛ sɛ illicit sources a yɛde ɛpɛ sika ebi ayɛ galamsey yi a yɛtuo yi a ɛho nsɛm akɔyɛ pii so yi, wɔn de wɔn ho bɛgye mu. Afei nso wɔkyerɛ mu a, yɛwɔ politicians ni bi wɔ hɔnom a wɔn yɛ fraud, wɔn bɛtumi ayɛ fraud wɔ ade apɛ sika because wɔpɛ sɛ wɔwi ni power nti. Ɛna afei nso no money laundering, ɛnna Ghana sika yi yɛsesa saa no a nkurɔfoɔ kuro so. yɛde nam kwati kwan na Ghana sika nam sum ase a, ne nyina mu no yɛ adeɛ a ɛbɛtumi de ɔman Ghana akɔ ɔhaw mu nti animuanimu yɛ ano. Ɛho bɛhia sɛ ɔman no yɛpɛ mmara deɛ ɛmu ɔden sɛ brezi ahoma na yɛde kyekyere politicians no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛkwan a wɔfa so wɔnya sika de yɛ saa campaign no nyinaa no ɛbɛtumi abɛda dwa ama Ghanafoɔ nso atumi ahunu bie. Na Executive Director de ma ɛyɛ Ghana Integrity Initiative ɛyɛ Mary Adda, wɔde ato dwa akyerɛ mu sɛ Wɔ man yi a yɛte mu yi, galamsey no yɛntumi ntu aseɛ. Bɔne biara no a ɛkɔ so wɔ man mu yɛntumi ntu aseɛ ɛfiri sɛ wɔn a ɛsɛ sɛ nka wɔn tu aseɛ no wɔn nyinaa no yɛ syndicate, wɔnom yɛ complicit, wɔn hyɛ mu bi, ɛno nti wosi dɛn na wɔatumi atu aseɛ? Nanso sɛ gye sɛ mmara no ayɛ adwuma ansa na saa nneɛma wei nyinaa no wɔ man Ghana yɛatumi ahu yɛn anim. Yɛn maame Mary Adda ɛkasa no, ɛmu nsɛm nie. When it comes to issues around how to get the money to engage, people are not bothered about integrity. And so we have issues around serious and organized crime permeating the space of our democracy. You see galamsey happening. And because the states or those who are in the space governing us are not able to speak to these issues because they are resourced through some of these dirty sources. We see fraud itself in real estate and others permeating the space because of the same thing. So it is increasingly become apparent that we need to have a regime that regulates our campaigning, that also regulates how we get money to into our politics or to campaign. Both the Political Parties Act and the Constitution did not envisage some of these because we believe that we are a honest and a very great people who believe in volunteering to do the good job. Na ɛno akyi ana yɛn maame Mary Adda de taatoɔ na wɔrekyerɛ mu sɛ adeɛ baako a Ghana Integrity Initiative wɔn bɛtumi ayɛ ama saa fraud, money laundering ana afei nso no nneɛma ahodoɔ bi a political parties ne fa soɔ de nya sika a ɛnyɛ kwampa no ɛtoɔ bɛtwa no nyinaa no ɛne sɛ wɔnom GII foɔ no nso ɛbɛ monitor na wɔn de wɔn ani ɛbɛdi nsɛm akyi paa titiriw ne 2024 elections no. Nneɛma a wɔde wɔn ani bɛdi akyire no bi yɛ vote buying, campaign financing, ana abuse of incumbency, kyerɛ sɛ wɔwɔ tumi nti mmara no si yɛnyɛ A, wɔse mɛ m'aban na aba mɛyɛ B. Wɔse saa nneɛma no nyinaa no Ghana Integrity Initiative wɔn de wɔn ani rebɛdi akyire abatoɔ yi mu paa. The Ghana Integrity Initiative Consortium is put together the project and it's intended to monitor campaign spending, track the abuse of incumbency and document instances of vote buying during the 2024 presidential and parliamentary elections. This would go out there that the people of Ghana should be aware that the Ghana Integrity Initiative and its partners, the CDD and GACC, are out there monitoring in over 100 constituencies to capture instances of abuse of state resources, abuse or vote buying, and also instances of campaign. Ɛnne a yɛte yɛ yi yɛ Executive Director de ma Ghana Integrity Initiative, GII, ne din de Mary Adda ana ɔkasaeɛ yi. Yɛntoa kaseɛbɔ no so a ne yɛmmɔ mfa nwura mu ɛ wɔ kuayɛ nsɛnsɛm mu. Na ndura da na yɛ wukua da. Kyerɛ sɛ ɛndeɛ ɔman Ghana manpanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo de bɛto mmɔntene so bɛkyerɛ mu sɛ wɔ kookoo no sesei abɛn ato ne buom nti DJ Omale no ɔbɛfiri Nkran akɔ kookoo akuraase. Kyerɛ sɛ ɛndeɛ sɛ hwi na wakɔ akɔsi kue ɛfiri sɛ kookoo no ɛmu ayɛ dɛ te sɛ ɔwea nam no. Na ɔno mu kyerɛ mu sɛ sesei a kookoo no boɔ no akuafoɔ no bɔtɔ baako Kyerɛ sɛ neɛ 3000 Ghana cedis ɛkyerɛ mu ɛmu ayɛ dɛ pan. Na weinom kyerɛ mu sɛ ɔha mu nkyekyɛmu 45, 45%, ɛna wɔde ato mu aka na kookoo yi na anka wɔtɔ no 2070 Ghana cedis seisei deɛ 3000 nti mobotom ɛba abɛyɛ dɛ pan. Na ɔsoafoɔ na ɛhwɛ ɔman Ghana kuayɛ so ayɛ Blana Acheampong wakasa akyerɛ mu sɛ Ghana Cocoa Board no sika a wɔwɔ ta wɔn a kyerɛ sɛ wɔn akakyɛ no ɛnyɛ sika kuma sika no mu ɔdu papaapa ataa wɔn atoa so ayɛ ma sɛ be nti no kookoofoɔ no monka mo akoma mfa ntom ɛfiri sɛ Koko no ɔmbɛtɔ paa ma mo nso so sika atumi abɛgu mo bɔtɔ mpan. Na nsɛm sesei baa abɔntene pɛ ɛna President de ma Concerned Cocoa Farmers Association Nana Ɔbɔadeɛ Boateng Bonsu wakasa akyerɛ mu sɛ yie ɛsɛ bɛto abɔntene no akuafoɔ no mo akyɛ sɛ tu. Ebinom kyerɛ mu sɛ sika a ɛbaeɛ yi ɛyɛ keteketekete ma mpɔde. Ɛte sɛ sɛbe ɔwɔ ba singlet no esua koran bi mu kyerɛ mu sɛ nka agya wɔn nya 6000 Ghana cedis a wei nka ɛnyɛ hwee koraa ebi koraa mpo kyerɛ sɛ anyɛ hwee koraa 5000 mpo nka ɛyɛ ebi nso koraa kyerɛ mu sɛ nka deɛ 7000 korɛ nka anyɛ hwee koraa mpo no kɔm bɛfa no saa da nti deɛ ɛbaeɛ yi deɛ ɔmo kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ koran nanso ɔpanin yi kyerɛ sɛ akuafo no mu nso kasa kyerɛ sɛ wei ɛyɛ Ɛyɛ from 2000 na ɛsɛ 3000 de a, emu yɛ pam. Nanso ɔpanin ankasa kyerɛ mu sɛ, ɛfiri mu ɛkɔ, wɔbɛbɔ mmɔden ne akuafo no atena ase. na wɔn ankasa apɛ buo bi a ɛnde ɛbɛyɛ fix de ama kyerɛ sɛ Ghana aban sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛtumi aboa na koko no a wɔteɛ no aban ntumi mmu wɔnom mfa mfa so na seesei a meka sei no ɛyɛ adeɛ a ɔman Ghana Cocoa Board foɔ no akasa nanso no wokɔpie mu wɔ La Cote d'Ivoire deɛ wɔn deɛ wɔmfa boɔ no mfa mma nso Ghanafoɔ kyerɛ mu sɛ sɛ boɔ no ba na La Cote d'Ivoire deɛ no ba paa na wɔhwɛ mu na wɔhu sɛ dabi sɛ Ghana deɛ no sua deɛ wɔahwɛ koko no wɔn de kɔpie mu La Cote d'Ivoire nti mpanimfoɔ bɛyɛ boɔ no wɔmfa bi mfa nka ho mmerɛ ɔpanin no gye mmerɛ ne nsɛmtwerɛfoɔ kasaeɛ no Emu nkyerɛmu nie. The the price that was announced has brought a lot of confusion among the farmers. Uh, the farmer group has been divided, and then others are calling for uh, 6,000, others are calling for 5,000, others are calling for 7,000, others also are saying that the price that came is good, and then it is good for them. So, with our side, uh, we've talked to some of our farmers, and we are trying to engage most of other farmers for all of us to come together. Well, uh, with the Concerned Farmers Association of Ghana, we're not consulted, but then there are other groups that are on the board of, uh, of, of the cocoa board, which they went for a, a table panel discussion for them to, keep, to come out with such. Ɛnne a wote yei yɛ President de ma Concerned Cocoa Farmers Association, Nana Ɔbɔadeɛ Boateng Bonsu ne nne na wote yei. Yɛntoa kaseɛbɔ no so a na yɛbɔ de awura mu wɔ amanyɔsɛm mu. Sɛ Ghanafoɔ bɛkae a, 2017 wɔ panin a na wɔyɛ Deputy Minister for Youth and Sports yɛ Pius Enam Hadzide. Ɛbɛtɔɔ dwa sɛ 2017 no wɔsesaa Ghanafoɔ bi a wɔn nyɛ nsɛmtwerɛfoɔ ana wɔfaa kwati kwan kɔgyee Australia visa de maa wɔn ɛwi akyire ɛpɛ gya sɛ ɛwom a ɛbɛtɔ dwa sɛ papa adi akyerɛ sɛ sɛ wɔyɛ goro boy ɛwɔ passport office hɔ sɛ ɛba visa nso a wɔyɛ fraud wɔ mu o ɛneɛ Ghanafoɔ no ɛmu nsɛm deɛ nyɛ me na mebɛka mo nim dada na saa nsɛm no baayɛ no nhwehwɛmu ɛkɔɔ so na ɛmu no ana mampanin Akufo Addo de bɛto dwa kyerɛ mu sɛ o Pius ɛnam ahadzede yi wɔnyɛɛ bɔne biara nti monya anoɔ nkɔ. Ɛno nti nsɛmtwerɛfoɔ wɔ kurom atitiriw ne sports presenters deɛ wɔn ne Pius nam hadzide wɔn de sosɔɔ ani paa kyerɛ sɛ ɛkwan a wɔpanin faa soɔ fa kwati kwan ɛmaa kyerɛ sɛ Australia visa fraud scandal bɛbɔɔ dwa sɛ bam no na Ghana sports journalists no bo afu paa. Na yɛnam mu nam mu nam mu yi Mampanin Akufo Addo asa ma papa yi adi berɛ sɛ National Youth Authority Chief Executive Officer, na papa no kyerɛ sɛ dwumadi a wɔdie sɛ CEO no ɛnyɛ n'akɔnnɔ biom, enti ɔnya mmarahyɛbadwafie a wɔbɛkɔ. Enti yɛkasa yi Pius Enam Hadzide, wɔno na seesei wɔgyina mu de ma NPP sɛ Parliamentary candidate wɔ Asuogyaman wɔ Apueɛ Mantam mu. Na naawɔtwe yi mu wɔkɔgyinaa ɛyɛ apata ase ana wɔne Asuogyamanfoɔ redi nkɔmmɔ. Ne nsɛm a ɔkaeɛ nyina no ɛne sɛ Wɔno Pius Enam Hadzide no, sɛ Asuogyamanfoɔ ma no tumi sɛ wɔnkɔ nkɔyɛ mmarahyɛbadwafieni mfa ma wɔn a, ɛho ɛneɛ efie biara mu bɔga ɛbɛpiem, ɛfiri sɛ wɔde adehyeɛ no bɛkɔ aburokyire papa titiriw ɛne 2026 World Cup a yɛkɔ akɔbɔ ɛwɔ United State of America no. Pius Enam Hadzide kyerɛm sɛ, sɛ abaatan no to ma no a, Wɔde obi aba baako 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 biam wɔ US mmɔntene so. Enti Asuogyaman deɛ ɛbɛdane Abɔga town. Hmm. Na saa nsɛm no epie mmɔntene soɔ no, ana Deputy Communications Officer de ma NDC amanyɔkuo no yɛ Malik Basintale. Wɔde ato dwa na wɔrekyerɛ mu sɛ, Wo Pius Enam Hadzide, woakɔ wia fremfrem adeɛ yɛpɛ woakyɛ wo. Wosimahwinti asikyire, 2017 woyɛɛ visa fraud, yɛanyɛ wo hwee. Ɛno nti adɛn nti na nnɛ Yɛampam woɔ na wasan ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛto aba ma wo a, wode Ghanafoɔ adehyeɛ a ɛwɔ Asuogyaman ba akɔpiem wɔ US mmɔntene so. Wɔkyerɛm sɛ saa asɛm a papa no aka no, Mampanin Akuffo Addo wɔmpam no paa firi sɛ Pius Enam Hadzide no, wɔyɛ obi a frɔdo nsɛnsɛm yɛ no dɛ paa. On this note, we know that this declaration may be a mission impossible because Pius Enam Hadzide is not just learning from himself, he's learning from his boss, the chief mother serpent of corruption, Mr. Akufo-Addo, the chief liar, Bawulaya, aka Bawumia, are calling for the immediate dismissal of Pius Enam Hadzide as the CEO for the National Youth Authority. He has clearly admitted that he was guilty in the Australian visa scandal. And I thought that by now, Mr. Akufo-Addo would be looking for me to give me my stone. Because I told him that Pius Enam Hadzide, we are calling for his immediate dismissal. And not just that he should be dismissed, his immediate prosecution should recommence. Because we never saw the report that after the investigations were done in his Australian visa scandal. It is better investigate a thief before he steals than to wait for him to steal before you investigate him. In law, attempted murder is equal to murder. So attempted forgery, attempted fraud is equal to fraud. In this particular case, Pius Enam Hadzide had already exhibited fraud in the Australian saga. Ɛne a yɛte yɛ yi yɛ Deputy Communications Officer de ma NDC amanyɔkuo no, ne din de Malik Basintale, ana wɔkyerɛ sɛ Pius Enam Hadzide wode abɛsi na wobɛwe ne sɛ pu emu nsɛm na ɔteyɛ no. Na ɛno akyi na nsɛmtwerɛfoɔ te si mmɔntere soɔ ɛne wɔmanfoɔ ne adehyɛ a wɔnom ɛwɔ Asuogyaman, wɔn na ɛbɛto aba no, ana yɛbusa sɛ Ghanafoɔ, Asuogyamanfoɔ, Pius Enam Hadzide se moto aba no ma no a, efie bia mu bɔga bɛpie mu, mogye saa nsɛm wei sɛn? Wɔkɔ a yɛto aba ma no, ɔkɔ a ɔba bɛfa kurom mmeranteɛ nyinaa de ɔma kɔ America, na ɔno ɔyɛ obolo wɔ kwan saa area hɔ nam so obɛdi onyaa chance kɔɛ kɔyɛ saa saga no ase firi sɛ da ɔma no ɛno dwa na obɛdwaeɛ. Yɛ Asuogyaman me ba ha 14 years ni, obiara mɛdi toɔ anya akonnwa no, nti yɛn no yɛtaga sɛ tra torɔ bɛdie nyinaa yɛbɛyi no to ama ahu sɛ yɛfa torɔ ɛnni akonnwa. Pakyɛw, Honourable Pius baa ha no sei no, ɔka kyerɛɛ yɛn sɛ yɛnto aba no ma no so Nyame bɔ no ɔde wɔn footballers foɔ no bɛkɔ aburokyiman mu. Owie obɛsi hotels akɛse nyinaa ama yɛn wɔ ha no. Nti me deɛ, me koraa m'adwene kyerɛ sɛ meka me se nka mento aba no ma ba wɔnka nokorɛ. The last time ɔne boys no bɛkasa wɔ ha sei, ɔmo obiara 14 cedis, 14 cedis. Na me kora menyɛ bi koraa nso mehwɛ. Nti meka sɛ me meka wɔn tu pɔ sɛ me mento aba no ma. Pius bae ɛbɛhyia mabunu no nyinaa ne mefiri kurom ha baa. That time no na mewɔ ha. Me nsɛm a ɔka nyinaa ne gu ma so mu wabɛka the same thing wɔ me electoral area akra de. Na nokorɛ wɔ mu ne sɛ ɔnyɛ obi a ɔka nokorɛ. Asuogyaman seat no, sɛ woamfa nokorɛ andi w'anim a, borɔ wonnya da. Nti ɛne time biara no woka nokorɛ a, ne yɛn nso yɛayɛ dɛn yɛato aba no ama wo. Ɔba ha bɛgyina ha sɛ ɔde yɛma no kwanya na ɔbɛyɛ MP a, ɔde nipa yɛn youth no nyinaa bɛkɔ aburokyire. Me berɛ a yɛn nso yɛn nyinaa yɛate paa sɛ 2018 Australia Games a wɔn kɔ yie, ɔde nipa almost 200 ɔde wɔn kɔɔ sɛ wɔn yɛ journalist. 200 nyinaa yɛbɔ mu nyinaa bae. Ɛnɛ wabɛgyina sɛ 2026 yɛnsa mfa tumi ma wo, yɛma Asuogyaman tumi ma wo na yɛwini ɛyi a yɛka ne sɛn, yɛnya akwanya kɔ World Cup no bia, wode mabu no wɔ ha nyinaa bɛkɔ. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛne a yɛte yie yi ɛyɛ wɔmanfoɔ ne adehyɛ a wɔnom ɛwɔ Asuogyaman ɛwɔ Puye mantam mu, wɔn nso adwenkyerɛ ana wateɛ no. Yɛnto akaseɛbɔ no so ne yɛnkɔpie mu ɛ ɛwɔ Ahafo mantam no mu. Na NDC amanyɔkuo ne fa a ɛwɔ Ahafo mantam no mu akasa akyerɛm sɛ emu ɛyɛ paa, ɛfiri sɛ Ghana Police Service ne fa a ɛwɔ Ahafo mantam no mu no, wɔnom ɛyɛ abu atɛnkyɛ mpɔtam hɔ no ma mu kyerɛm sɛ nyɛ adeɛ a ɛyɛ ade papa, ɛfiri sɛ na nsɛm mu ɔda ɛna NDC amanyɔkuo no bɔ mmɔden sɛ wɔbɛkɔ furo mpɔtam hɔ no mu a kyɛ sɛ ne NPP amanyɔkuo bɛto hyɛ wɔnom so ɛwɔ sɛ neɛ ɛbɔ bosome da no ɛtɔ so 7 ɛwɔ Kwapɔn a mu kyerɛm sɛ anammɔn bi a Ghana Police Service foɔ no ɛfa so ebu atɛn mpɔtam hɔ no nkɔ yie kura no. Na wɔn mmɔden afrɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu ɛwɔ kyɛ sɛ neɛ ɛbɔ bosome da ɛtɔ so 10 mfe 2024 mu ɛwɔ Ahafo, kyɛ sɛ neɛ ɛyɛ Regional NDC Communication Director no din de Apreku Latin wakasa kyerɛm sɛ anammɔn a kyɛ sɛ neɛ NPP amanyɔkuo ne mma bi atu mpɔtam hɔ nom no ɛɛtan pɛ, ɛfiri sɛ NDC amanyɔkuo yi ma wɔn nka bi nhyia num wɔn wɔ nea ɛkɔ furo to agya wɔn to wɔn nnwoma ɛkɔ ana agya wɔn asɛ sa party na kadeɛ ɛho kyɛ sɛ neɛ flags ahodoɔ a na wɔde gye wɔn ani sɛ wɔn hwia ne sɛ neɛ krakye bi aba yɛsɛ ne din de anointing anointing baayɛ a wɔkyerɛm sɛ NDC amanyɔkuo no adeɛ a moyɛ ɛnye monyae koraa ne sɛ nti moyiyi mo ahyɛnsodeɛ nyinaa nto ngu baabi, afiri sɛ deɛ moyɛ no ɛyɛ tan yɛkyi koraa. Ɛna kyɛ sɛ deɛ NDC amanyɔkuo no bi sɛ krakye na deɛ woka aseɛ ne sɛn ɛdeɛ etumi na wowɔ nti a bɛka kyɛ sɛ ɛnyiyi saa ahyɛnsodeɛ no to ngu baabi. Ɛno mbisa ne saa nsɛnsɛm no ɔpanin yɛ ante ase na agya ɔne ɛkyɛ sɛ deɛ NPP amanyɔkuo yi akɔto hyɛ wɔnom sɛ ne asotorɔ deɛ ɛboɔ no mo pan na ɔpanin kyerɛm sɛ saa na montuo no ɛkɔɔ soɔ no, ɔmo pampam wɔn kɔpie ɔpanin bi a ne din de ɛyɛ Mr Gyawu ne fie, nanso ne nyinaa no yɛmfa nkyɛw no paapaa wɔnom so a wɔn kyerɛm sɛ emu ɔyɛ korɔ. Ɔmo kyerɛm sɛ nnɛ sɛ ahyɛn ahodoɔ bi a ɛno nso so ɛyɛ sɛ NDC ɛyɛ youth organizer no deɛ no, wɔn sɛ sɛ ne nyinaa mpɔtam hɔ no, wɔn kyerɛm sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ ade pa nti Ghana Police Service no anam ɔmo de wɔn afa soɔ no nyɛ adeɛ a emu ɛyɛ ɔmo dɛ paa. Ɛmɛ ɔpanin naa ne din kyerɛ sɛ nea ɔde NDC ɛyɛ Regional Director Apreku Latte ɔne nsɛmtwerɛfoɔ akasa wɔ nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu n'aseɛ no emu nkyerɛ mu nie. Ɛyɛ bosome 9 a ɛwɔ mu ne deɛ ɛtɔ so 7, ɛberɛ a NDC foɔ ɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔn rekɔ furo na wɔn bɛwie program no ɛwɔ Kwapɔn. Ɛberɛ a wɔn bɛduru hɔ no, na NPP foɔ nso yɛ program a ɛwɔ Kwapɔn nursing training a wɔn frɛ no sɛ Youth Connect, na baabi a Yɛn nneɛma gu no yɛ former party chairman, ɔyɛ father of the party, the party ne papa. Na ne fie no yɛ opposite Kwapong Nursing Training, ɛhɔ na na NPP foɔ no nso yɛ wɔn. Nti yɛwura float no a wɔde wɔn nneɛma, yɛ party motor bikes ne party ho nneɛma ɛgugu fie hɔ. Mmeranteɛ bɛyɛ num na wɔhyɛ party adeɛ de saa nneɛma no kɔgu hɔ. Wɔde nneɛma no kɔguu fie hɔ wieeɛ a wɔdan wɔn ani a wɔreba. Na wɔpueeɛ no, Na program no a NPP foɔ yɛ no ebinom atwerɛ wɔn ho afi program no ase abɛgyina ɛkwan no mu a ɛbɛn party chairman no ne fie ɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nworɔ wɔn ntaadeɛ because wɔn nte aseɛ sɛ NPP yɛyɛ program wɔ nursing training hɔ na wɔn de NDC ntaadeɛ abɛfa papa no fie anim a. Ɛnne a wote yei yɛ Regional NDC Communication Director de ma Gyesɛnneɛ Ahafo Mantam no, ne din de Apreku Lartey. Ne nne na wote yei. Ɛno akyi na NDC mpanimfoɔ no asan akasa akyerɛ mu sɛ, seesei a yɛrekasa yi, owura a ne din de Anɔnten a wɔsusu sɛ ɔno no ɔyɛ NPP no mmɔ mmɔden sɛ mmara no bɛtumi ne no adi ɛfiri sɛ anammɔn a Ghana Police Service foɔ no retuo no ɛhyɛ ba no saa pɛ na ɛyɛ sɛ ne nyiyimu na ɛrekɔ soɔ no nti sɛ wɔankyɛ no deɛ a sɛ ɛba sɛ wɔbɛkye NDC ni nso ɛnyɛ adeɛ a wɔnom nso bɛpene so. Na yɛn nsɛm a yɛrebisa nyinaa ne sɛ, yɛakɔyɛ complain ama Ghana Ghana apolisifo. Ebesi nnɛ, yɛntee sɛ yɛakye obi anaasɛ yɛafrɛ obi wɔ polisi police station sɛ yɛtie n'ano asɛm anaasɛ yɛtwerɛ n'ano asɛm. Na deɛ yɛreka ne sɛ, deɛ esii n'ano no a yɛantu ho anammɔn no, yɛantu ho anammɔn papa no na ɛmaa wei sii. The last time a yɛne Regional Police Command hyiae, wɔka kyerɛɛ sɛ deɛ esii Kukuo Limited Registration Centre no, ɛyɛ party mmienu na ehyiaeɛ. Nti Regional Minister, yɛahyɛ Regional Minister sɛ ɔmfa Anɔnten ne ne nkurɔfoɔ mmra na yɛn nso yɛmfa wɔn nkɔ court. Ebesi dɛ yɛmfa ano ntwe nkɔ yɛn. Ɛno akyi na afei Regional Chairman de ma NDC amanyɔkuo no wɔ Ahafo Mantam no mu yɛ Yaw Ɔkyere. Ɔno nso de kɔkɔbɔ de ama Gyesɛnɛ Regional Police Commander a ɔno ɔwɔ Gyesɛnɛ Ahafo Mantam no mu aka akyerɛ no sɛ ɔmmɔ mmɔden na ɔmma n'ani nna fam ɛfiri sɛ ebi asi da. Ɔbɛkae a, Techiman South basabasa bi kɔɔ so a nnipa bi hweree wɔnom nkwa ɛnam apolisifoɔ atɛnkyea bi a ɛkɔeɛ nti. Wɔmpɛ sɛ bi bɛsi Afei sɛ yɛwɔ obuo na wɔde ma Ghana Police Service nti mommɔ mmɔden sɛ atɛnkyɛ biara nkɔba na asɛm wei no asi no wɔn ni wɔn ne dza adehyeɛ no ɛnni no sɛdeɛ mmara seɛ nte saa deɛ a ɛdu baabi a ne Sɛmɛnyɔkuo no nso bɛsɔre atia polisifoɔ no. Medi yaw bebree sɛ mpɛn pii sɛ nneɛma sei kɔ so a na polisifoɔ no hyɛ abafa na mmom yɛto baako ko. Nyame anim, Regional Command, Police Commander a ɔwɔ a ɔne NDC nni no yie koraa. Wohunu sɛ banbɔfoɔ a ɛwɔ ɔman mu nyinaa no, wofa apolisifoɔ, sogyafoɔ, fire service ne wɔn a wɔkeka ho no, wɔn yɛ Ghanafoɔ. Titiriw yei yɛ nti na aban afa wɔn sɛ wɔmmɛbɔ ɔman mma no ho ban. Na sɛ nneɛma bi rete kyema na ɛkɔba sɛ wɔkɔgyina faako a, ɛyɛ a na ɛyɛ papa. Ɛnne a wotee yei yɛ Regional Chairman de ma NDC amanyɔkuo no mu wɔ Ahafo Mantam no mu. Ne din de Yaw Ɔkyere. Ne nne na wokɔtieeɛ no. Yɛntoa kaseɛbɔ no so a ne yɛbɔ de awura mu wɔ Afafrantɔ Movement for Change Yɛwura Allan Chief Kwadwo Kyerematen wɔn nso ne kuo nom. Ɛnora papa yi ayɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu na wɔde ato dwa akyerɛ mu sɛ Sɛ asansa kɔ atue a, wɔde n'akyiri gya akorɔma. Ɛno nti, ɛho bɛhia sɛ ne ntoabɔ a wɔrebɔ no, wɔpɛ deɛ ɔno nso bɛboa no na wɔbɛtu frankaa, mekyerɛ running mate a wɔbɛgyina n'akyi wɔ Movement for Change no mu. Na wɔtotoo n'ani ano ɛne ɛsiisiisiisii dada koo no, aberanteɛ a ne din de KOD, ɛyɛ Kwame Owusu Danso. Wɔyɛ nsɛmtwerɛni a wɔyɛ morning show host wɔ Pan African Television so. Wɔno na Yɛwura Allan Kwadwo Kyerematen abɔ ne din sɛ Sɛ bie buru sɛ bie nya do mpɛ ne se kraman ayɛ bi da wɔ hɔnom a, Nyame bɛkyerɛ, yɛmfa wo nkɔ kwaeɛ berɛtuom. Ɛno nti, aberanteɛ a ne din de Kwame Owusu Danso no, wɔno na Yɛwura Allan Kwadwo Kyerematen abɔ ne din sɛ ne running mate. Na aberanteɛ yi, ɛneɛ nsɛmtwerɛ adwuma no, wabene mu papaapa, wayɛ bi, ana kyerɛ sɛ wayɛ ne deɛ. Afei koraa mpo no, wɔyɛ obi a wɔne mpanimfoɔ twotwowuro ne anintini bi te sɛ Dɔkta ɛyɛ Lloyd Amoah, Ɛyɛ University of Ghana wɔne no ayɛ adwuma pɛn ɛna afei nso no governance experts mpaninfoɔ bi te sɛ Dɔkta Kojo Asante ɛna afei nso no Dɔkta Franklin Oduro wɔn nyinaa bɔ adwuma wɔ Center for Democratic Development CDD ɛno nti no wɔn kyerɛ mu a abranteɛ KOD no wɔyɛ obi a sɛ ɛba sɛ yɛmmoa ma Ghana ntumi nkɔ n'anim a wɔyɛ adeɛ papaapa afei nso no wɔyɛ founding member ɛma Forum for Accountable Governance Ɛna afei koraa mpo no sɛ ɛba sɛ human right a wabene mu, wɔyɛ lawyer ni. Ɛna sɛ ɛba sɛ electoral reforms yɛmfa yɛn ho nyi mu a papa yi ɛne abranteɛ wayɛ adwuma paa. Ɛna ɛba sɛ yɛnko ntia corruption nso a ɛyɛ abranteɛ KOD nso wɔbɔ ne ho mmɔden. Ɛno nti Allan Kwadwo Kyerematen ɛrekyerɛ mu sɛ ne suban a wadaa no adie no wakyerɛ sɛ ɔyɛ ɔman ba pa nti yɛbɔ ne din sɛ running mate a mfomsoɔ nnim. Ɛna wɔ berɛ a wɔredaa no adie no mom yɛntie ɛmu nsɛm na abranteɛ a. ne din de Kwame Owusu Danso no ne mfoni da so a emu nsɛm nie. I said I was going to deliver to you a young person to be my vice presidential nominee. And I've done so by nominating a very fine gentleman, a lawyer by profession, a political activist, a broadcast journalist, and someone who has been fighting for you, the young people, by name of Kwame Owusu. I've always made it clear. Ɛnne a yɛteeɛ yi yɛ Allan Kwadwo Kyerematen ɛno a wɔ berɛ a na wɔrebɔ aberanteɛ a ne din de Kwame Owusu Danso, KOD, din sɛ wɔno ana wɔbɛyɛ ne running mate ama Movement for Change no, ɛmu nsɛm ana woteeɛ no. Yɛntoa kaseɛbɔ no so na yɛmmɔ mfa nwura mu ɛ wɔ anigyede nsɛm mu. Na Brɔda Same na wateam My Goddess! Ɛnyɛ asɛm kumaa wɔ kuro yi mu. Ɔto gyamadwom. Wakasa akyerɛ mu sɛ nansa yi na ɛbɛtoo dwa sɛ nea Ɔhemmaa Mercy ɔno nso to gyamadwom paa Ghana ha, wagye ne din yi paa. Ɔba bɛkasa akyerɛ mu sɛ Twedeampɔn Nyankopɔn firi soro Ɛba de n'adi aka akyerɛ no sɛ ne hokafo a ɔne no te, Isaac, kyerɛ sɛ ɛnneɛ, atwam ampofo, ongyaa no ɛfiri sɛ, wohwɛ awade no a ɔne no te no a, sɛ wannyaa no a, ɛbɛdu baabi no, ɛbɛha no yie paa. Ne saa nti, wakɔ akɔtena bepɔ tenteenten bi so akɔsu afrɛ Twedeampɔn Nyankopɔn na wada ne ho adi de akyerɛ no. Ɛfitiri 2020 no mu, Covid de aberɛ na na Ghanafoɔ hunu amane no mu na ɔhyɛ mpaebɔ ase. Seesei a mekasa yi, Nyankopɔn atie ne sufrɛ yi. Na ɛno na kyerɛ sɛ ɛnneɛ, Brɔda Same ne nsɛntwerɛfoɔ dii nkɔmmɔ ara wɔ kyerɛ sɛ nnora da, ɛbɔ bosome da ɛtɔ so dubaako na yɛbisa no sɛ, Senior, Asem aba ni oo, wo ara w'adamfo baako a ɔno nso nyim toni aba ka sɛ, Twedeampɔn Nyankopɔn se onya ne hokafo na ɔkyerɛ mu sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Bɔda Sammy kyerɛ mu sɛ nsem ahodoɔ a Ɔhemaa Mercy bɛka no Ghanafoɔ mmɔ nto ngu baabi ɛfiri sɛ emu ha te sɛ atɛntɛhuro no ɛfiri sɛ Twedeampɔn Nyankopɔn no ɔno no ɛntumi mma sɛ ɔno ankasa bɛware de ama obi ne Nyankopɔn abɛka akyerɛ nipa no sɛ ɔnya ne hokafo. Ɛna nsɛmtwerɛni no bisa no sɛ na wo Brɔda Sammy, Bible yi aka sɛ ade a Nyankopɔn aka bom no obi ntumi ntetem na ɔse hwɛ na hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ Ɔhemmaa Mercy ne ne hokafoɔ no, ɔnaasɛ ne kunu no, hwan na ɛka wɔn bom? Wɔkyerɛ mu sɛ, awadeɛ no mpo, Nyankopɔn ɔnim ho hwee, Nyankopɔn nkaa obiara mfa mmom ɛfiri sɛ, ɔmaa yɛn tumi ne kwan a yɛfa so ware, Nyankopɔn ɔnim ho bi. Kwabrane kɔ wedding ase, anaasɛ nea ɔbɔ gowura mu, kyerɛ sɛ na pipe yi a, ɔkɔtoto bi saa, ɔhu obi na n'ani bɔ no so na ne ho yɛ no fɛ pɛ, ɔse mafa. Obi aba dentoɔ ase, kyerɛ sɛ neɛ obi birthday party ase na obi akɔ aware, ɔkyerɛ mu sɛ, ɛnyɛ obi na ɛhyehyɛ awadeɛ de ma obi nti, Nyankopɔn nhyehyɛ awade ma obiara, wɔn ankasa akɔnnɔ na wɔadi akyire nti ɛnnɛ, Sɛ ɔhemmaa Mercy akohu ne kunu, ɔne no atena ma wahunu sɛ ade pa bi a wɔpɛ aware mu no nsa ka wie. Seesei wanya dan pa atena mu. Afei nso wanya mma. Ade a ɛwɔ mu ara na wanya yi. Afei watena ase ahunu sɛ wɔmpɛ nhyɛsoɔ. Ɔkyerɛ mu ɔhemmaa Mercy no, ɔmpɛ nhyɛsoɔ nti, wahunu sɛ baabi a waduru no, ɔpɛ independence sɛ ɔno abɛbɔ ne bra a obiara nhyɛ ne so nti. Ɛna wadecide sɛ n'abrabɔ ne n'awade no, ɔbɛtwa so nti no, Saa nsɛm a bɛka abɛto dwa sɛ neɛ Nyankopɔn na yɛakyɛ no, Ghanafoɔ mmɔ nto ngu baabi ɛfiri sɛ Nyankopɔn ngu awadeɛ nti, saa nsɛnsɛm no a ɔkaeɛ no, nokorɛ biara nnim a Bɔda Sammy tirim sɛ Ɔhemaa Mercy ei, wei deɛ ɛbɛyɛ akɔ na baabi ɛfiri sɛ Twedeɛ Mpɔ Nyankopɔn no, ɔno ɔnhyehyɛ awadeɛ na afei nso wagu awadeɛ. Wei ne nsɛm ahodoɔ a ɛfiri Bɔda Sammy camp adi yɛ kɛsɛbɔ ɛnnɛ anwummerɛ yi yɛbɔ akyire de asom yɛn atiefoɔ. Yɛmfiri Ɔhemaa Mercy ɛ na yɛmmɔ mfɛ nwuram wɔ Funny Face. Na abranteɛ Funny Face yɛbɔ no mmrane sɛ Kasoa Van Dam ɛneɛ eh, Children President. Wɔno nso nansa yi ne ho nsɛm baeɛ paa. Na aboa bi bɛka wo a Rawlings bɛseɛ na wofira ntoma. Ne nyina no ɛne sɛ bɛyɛ sɛ nawɔtwe nie ana abranteɛ a ne din de Benson Nana Yaw Oduro yɛbɔ no mmrane sɛ Funny Face ɛneɛ wɔtwee camera sii ne soɔ ɛneɛ wɔyɛɛ video tententen wɔgyee mu too social media no so a ɛmu nsɛm ɛne sɛ wɔno Funny Face no Na w'adeɛ ɛbɛgu nyinaa no wɔno ankasa n'adamfo a ne din de Bismarck Odoi a ɔno nso entertainment no mu yɛfrɛ no sɛ Bismarck the Joke ɛneɛ wɔyi mpasere paa na Funny Face kyerɛm sɛ ansa na wɔno Funny Face na w'adeɛ bɛguo no na Bismarck the Joke yi na wɔno ne Funny Face yere wɔ biribi yɛ wɔ mpa mu ɛno nti Bismarck the Joke ɛka ho bi ana wɔno Funny Face na w'adeɛ atumi aguo. Saa nsɛm bɛtɔ dwa no Ɛnneɛ ɛkɔ bɛ sɛ nnafua kakra nie, akyire dinn. Nanso afei deɛ, ɛyɛ adeɛ sɛ Bismarck de Joke de nkrataa apue mmɔntere so, ɛnneɛ borɔfo no, ah, aberanteɛ no te borɔfo ampa, ɛnyɛ nkran nko ara na ɔteɛ, ɔte borɔfo pa ara. Bismarck de Joke rekyerɛ mu sɛ, wɔyɛ n'adwene sɛ saa nsɛm a Funny Face aka de ato social media no soɔ no, anka wɔnyi ano ɛfiri sɛ n'adamfo pa ara ne Funny Face, ɛna wɔnim sɛ ne nua no anaasɛ n'adamfo no wɔyɛ obi a sɛbi adwenemhaw kakra wɔ no so nti no, ne nsɛm bi wɔ hɔnom a na anka ɔmfa nkɔ adwendwene mu koraa nkɔdwene ho ma ne ti mpae no. Nanso ɔhunu sɛ wɔkaa n'ano too mu no, n'anom reyɛ abɔn. Ɛna afei koraa mpo, nsɛm a Funny Face kekaeɛ wɔ social media no soɔ sɛ wɔn Bismarck de Joke no, na wɔn ne Funny Face yere wɔ mpamu gorɔ bi a na wɔn die no, ɛyɛ adeɛ sɛ atumi anya nsunsuansoɔ. Ɛwɔ ɔno Bismarck de Djoko so, titiriw n'abusuafoɔ frɛ no, ne nnamfofoɔ frɛ no, ne mma frɛ no, ne business partners nyinaa hunu sɛ ee sɛɛ na aberanteɛ yi woyɛ kyerɛ sɛ atwitwa anantini, wowe nkurɔfoɔ yere ne adeɛ. Ɛno nti Bismarck de Djok aba abɔnten. Na nkrataa no nyinaa no kyerɛ sɛ saa nsɛm a Funny Face kaeɛ no wɔbɛsrɛ Ghanafoɔ, ɛnokorɛ biara nnim. Na ɛyɛ ntorɔ. Yɛn treat no sɛ contempt ne yɛmmɔ nto ngu baabi firi sɛ wɔno, wɔnim paa sɛ abranteɛ funny face yɛ n'adamfo. Ɛna ɛba mpaserew mpo a wɔne no nyinaa twa skit bom. Enti ɛba ne sɛn na ɔtumi ne ne yere san kɔ mpa mu ɛnnɛ? Funny face aba abɔnten gu n'anim ase saa. Wɔde ato Ghanafoɔ nyinaa anim sɛ wɔno deɛ wɔte aseɛ sɛ abranteɛ funny face no Nneɛma bi nhyɛ da nsisi so yie wɔ n'adwene mu nti saa nsɛm wei no wɔn wɔmfa no serious da. Na ɛno nso nkyerɛ sɛ wɔne Funny Face bɛyɛ aka. Na mmom wɔka de akyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ saa nsɛm a Funny Face kaeɛ no mommɔ nto ngu ɛfiri sɛ ɛnokorɛ biara nnim. Na ɛberɛ a na ɔno ɔno ne ne yere te hɔ no na ɔno Bismarck Dejoko no wɔne Funny Face yere nni dwuma biara di. Ɛno nti saa nsɛm no ɛyɛ ntorɔ ne nhuruduhuradasɛm a nnyinasoɔ biara nnim. Ana wɔtwerɛ borɔfo bɛn na ɔse Sincerely Bismarck Odoi ɛyɛ Bismarck the joke ne din ɛno no. Abusua yɛgyina wei so abɔ messages ne kakra agu fam. Francis Nartey ana ɔse ayekoo ɔkɔgye aboɔ ne Kwadwo Same ana ɔse eh, leader bi a wɔntumi ntake bold decision no wɔnyɛ leader papa na mmom saa nipa no wɔyɛ Castro wɔyɛ destroyer. Ana Lucky Jackson wɔse NDC NPP are destroying this country called Ghana and with their selfish interest and eh, okay mate mɛda ase. Bart Smith ana ɔse good evening wɔtie news no live ɛde firi United Kingdom ana ɔse DLFM number one yɛda ase. Ana Piaga Piaga wɔse kookoo ayɛ sika ɔno nso de aba. Na Derek Ayete wɔse good evening yɛda ase gyew so. Yɛgyina wei so ada yɛn ho agye aboafoɔ nkratoɔ yɛba a apake atena ase na agoprama so nsɛm nso yɛde aso mu. Yɛba sese a. Jack, Makɔ akɔhunu New Lucky Electricals, na wo wura mu a nneɛma a ɛwɔ hɔ no, ɛsen aburokyire. Wɔwɔ nneɛma ahodoɔ bi te sɛ cables, main switch, ceiling fan, switch and socket, light no nso wɔwɔ chandeliers, flood light, street light, spot light, surface light, ne light ahodoɔ pii, PVC pipes, trunkings, ne breakers. Ne nyinaa bi wɔ New Lucky Electricals. New Lucky Electricals yɛ wholesaling ne retailing, na sɛ wopɛ baako nso a, wobɛtumi abɔ wuram. Ɛno nti, sɛ moyɛ companies, woyɛ fiewura, anaasɛ moyɛ contractors na mopɛ nkanea ahodoɔ ne electrical cables de adi mo dwuma deɛ, fo ani kyerɛ mu wɔ New Lucky Electrical. Wɔyɛ delivery service, ɛno nti baabi a wɔ biara no, Yɛbɛtumi de nneɛma no abrɛ wo, na dodoɔ a wobɛtɔ no nso, ɛwɔ ne discount a yɛde kyɛ woɔ. Wɔwɔ branches ahodoɔ pii, Accra Central, ɔwɔ Opera Square, wɔbɛn Wisconsin International University, ɛwɔ North Legon a wɔn ne DLFM ana ɛyɛ opposite. West London nso, wɔwɔ Simabriw Fashion akyi hɔ pɛɛ, Achimota New Station, New Lucky Electrical, ɛbɛn Shell Filling Station no. Wobɛtumi afrɛ number yi, 0559 37 17 63. Ɛsan yɛ WhatsApp anaasɛ 0244 21 25 01. Wobɛtumi nso asa afrɛ wɔn wɔ 0245 02 46 29. New Lucky Electricals, we add value to your homes. DLFM 106.9. Abusua, ɛnnɛ anwummere yi, ma yɛnsa ma wadwo nsa ma wakɔ aba mfa mmra DL 106 akyiripɔ nkorɔn kasafidie so ɛnnɛ anwummere keseebɔ yi so. Mmerɛ wie adu sɛ yɛsi nkonyaa na agodie mu nsɛm a ɛwɔ so a yɛaboaboa ano no, abusua yɛde ɛbɛsom wo. Ghana nsɛm wɔ ha, Abibire mu deɛ ka ho, ɛna nkorɔfoɔ nkuro so deɛ wɔ amanɔne ka ho a yɛde ba bɛsom wo asa agodie mu nsɛm ɛwɔ kaseɛbɔ yi so. Me a mede agodie mu nsɛm no de ba no, edin a megye soɔ no yɛ Ayɛnsu Anodehyeɛ Apakan GH, The Blessed King. Sɛnea bere biara yɛyɛ no no, yɛhyɛ aseɛ, yɛhyɛ aseɛ de fi yɛn deɛ mu na yɛakɔwie wɔ nkurɔfoɔ nkuro so wɔ amanɔne. Na sɛnea mpanimfoɔ ka wɔn asɛm no, ɛfe aba na yɛdie. Na ɛnnɛ Black Stars of Ghana, ɛho nsɛm na akɔ akɔyɛ buburugyaa. Ɛsiane sɛ AFCON 2025 qualifiers. Wɔn abɔ two games, wɔn luseɛ against Angola, against Niger nso no wɔn kɔbɔɔ draw. Ɛma mpaninfoɔ pii no ara ɛna ɛkasa de fa Black Stars ho. Na Bernard Alhaji Diouf Dada Dombote yɛ legend de ma Heart of Oak bɔbɔkuo no. Na ɔkyerɛ mu a, ɔse nansa Black Stars no mbɔdem a ɔmo mbɔ no, ɔno Dombote no ɔmblemu obiara, ɛmblemu technical team ɛnka sɛ ɔde soa players no so bebree na mmom nea ɔbɛka ne sɛ Players no ɔmo character a ɔmo de si akan de ma Ghana no ɛsɛ sɛ ɔmo sesa no kakra. Wei na ɛyɛ wei na ɛyɛ wei na ɛyɛ ɛyɛ football ɛmfa ho sɛ ɛɛ yɛbɛka se coach ɔnyɛ adeɛ a mɛtumi aka se ɔnyɛ adeɛ so meyɛ coach a mɛtumi aka se menyɛ adeɛ but ɛna meka no coach sei wasɛlɛte o kɔ na kɔ gyina hɔ ma ebia ɔno n'ani ɛna ɔde hu sɛ wo na woyɛ best a wobɛtumi ayɛ adwuma nti wasɛlɛte wo sɛ kɔ na kɔbɔ deɛ na ɛsɛ sɛ wo nso wontumi nyɛ coach no deɛ nokorɛ sɛ wo Bernard Alhaji Diouf Dada Don Bortey legend de ma Hearts of Oak Boboko no na wate ne nka. Black Stars nsɛnsɛm no ano, Emmanuel Agyemang Badu yɛ former player de ma Black Stars of Ghana na ɔkyerɛ mu a ɔse yɛn next Afcon qualifying game a yɛne Sudan ɛkɔ akɔbɔ no ɛnyɛ fo te sɛ bayerɛ a aberewa bɛtumi adwoɔ ɛsiane sɛ Kwasi Appiah a yɛne no kɔ akɔsi akan no a ɔrekɔkyi Sudan no Wabɔ Ghana national team no da, wasɛe coaching yɛn da, ɛba Ghana ha a onim ha yie paa, nti game no deɛ ɛnyɛ fo koraa na mmom no Ghana yɛn na yɛhia win no, nti kwan biara so ɛsɛ yɛkɔ twi mako de yɛ ɔman a yɛfrɛ no Sudan ho wɔ Ghana na yɛnya result no. Black Stars, he plays, he coaches the team, I, I work with him for more than 4 years, he knows the terrain, he's well experienced, so it, like a derby. So maybe the approach of the players will be different. But he's somebody, he knows how to play qualifiers. He knows the kind of right place he will use in a different. Emmanuel Agyemang Badu ɛtoa ne nsɛm so ɛne yɛbisa sɛ Agyingo ndɛ nea aba ɛne sɛ Confederation of African Football yɛtwa ne tia ɛfrɛ ne CAF no ɔmo se ɔmo license ɔmo de ama yɛn a ne yɛde si akan ɛwɔ Kumase Baba Yara Sports Stadium no ɔmo agye ɛde afi yɛn nsam esiane sɛ agoprama n'ankasa ankasa a mmeranteɛ no gyina so esi akan no ɛnyɛ na dɛn na ɔka de afa ho ɛna ɔsi wei no mɛmɛ nyɛ obi anwanwa na CAF no koraa no ɔmo de akyɛ yɛn akyɛ asosɔ yɛn so na ɔsi Kumase Baba Yara Sports Stadium after sɛ yɛ host AFCON 2008 no yɛwie na no ɛna stadium no ɛstart sɛ ɛne yɛ mpɛ ani nhwɛ a abɛdu baabi adu yi. I don't think. Are you surprised? CAF have been lenient to us. Yeah, because it has been like this since 2008 when we hosted the AFCON, and there we have a good pitches. After that, even on our time, it's not like our time the pitches were that excellent. But the issue is you will talk, you will talk, you will talk. Then you will get tired. Then Ghanaian will be even fed up on you. So this is exactly what will happen. Eh? Emmanuel Agyemang Badu ɛyɛ former player ɛde ma Black Stars of Ghana na abusua wate ne nka no wɔ Kumase Baba Yara Sports Stadium a ndɛ CAF aba ne yɛn saa nsɛnsɛm no mu ano ɛna Mr Ɔsɛe Owusu Bɛmpa ɛyɛ senior sports analyst ɛwɔ kurodua mu ha ɛba n'agodie no mu a wabin wɔ mu brutal ɔkyerɛ mu a ɔse Kumase Baba Yara Sports Stadium yi yɛatum atum atum a da bia yɛtum a yɛsi yɛyɛ renovations yɛwie ne yɛbɔ one game wɔ so a wobɛhu na after one game na stadium no ɛne pitch na yɛgyina so si akan no na biribi asasɛe. Ɔse nne yɛ akaafo aba no yɛn ɛbɛyɛ a yɛmfa yɛn nkyɛn mu wɔ baabi te sɛ Togo na yɛnkɔsi yɛn akan wɔ na yɛnto Kumase Baba Yara Sports Stadium no mu na yɛnya berɛ ɛnyɛ renovations no yie. But we going forward, we should be prepared. Because see, I don't remember how many times, I've lost count how many times Kumasi Baba Yara Stadium has closed down the last about 24 months for renovation. So many, many times you close the stadium down for renovation and blah, blah, blah. You play one game and the pitch goes back to the same thing. If you have to close down for a extensive period and then make sure we can maintain the pitches better. Because see, maintaining football pitches are not jokes. Mr. Osei Owusu Bɛmpa ɛyɛ senior sports analyst ɛwɔ Ghana na abusua wate ne nka no. Away from national stories no, yɛmfa yɛn nkyɛm ɛwɔ club stories na yɛmfa nsɛm no bi mfi wɔn fama deɛ a yɛmpie mu ɛwɔ Kumase Asante Kɔtɔkɔ boboko no akakyɛ na Kɔtɔkɔ first game this season ɛwɔ Ghana Premier League no mu no ɔmo kɔhyɛ Karel United ɛka baako a ɔmo ntumi ante na nnɛ Kɔtɔkɔ former players legend. de ma team no ɛrekasa de akyerɛ team no season yi a yɛwura mu no. Na edi kan no ɛyɛ Issa Ahmed, former player de ma Kɔtɔkɔ. Ɔse Kɔtɔkɔ team no including technical team no, ɔwish wɔn the best of luck this season. Na mmom nea ɔbɛka akyerɛ team no sɛ wɔn work hard, wɔn determine na wɔn nya confidence na game bi a wɔn bɛkɔ mu no wɔn make sure sɛ wɔn bɛtumi awini. With the technical staff no all the best of luck for this season coming league no sɛ monyere mo ho momfa aniɛden nkɔ all mo matches no mon determine pɛ sɛ me mema mo te aseɛ sɛ kɔtɔkɔ no a mobɔ no baabi a mobɛkɔ biara no obiara suro mo. Issa Ahmed, legend de ma Kɔtɔkɔ na wate ne nka no. Owie no ara no na Eric Kwabena Bekoe nso de ne deɛ toa so. Na ɔno nso yɛ legend de ma Kɔtɔkɔ. Ɔne the last player for Kɔtɔkɔ a ɔgyee Goal King. Since then no, Kɔtɔkɔ player biara ntumi ngyee Goal King. Na ɔse strikers a ɛwɔ Kɔtɔkɔ this season no, ɔwɔ afutuo bi de ma mo. Montie. Uh, we are entering a season and as a player you need to have your target, you need to have your goal. First round, woyɛ striker a, wobisa wo ho, w'ankasa gyina hwehwɛ mu na di nokorɛ kyerɛ wo ho sɛ this season ɛdeɛn na ɛwɔ sɛ meyɛ na me nso megya legacy. That is key. Coach no ba bɛyɛ ne deɛ, but the coach 2 hours, 3 hours cannot solve you your problem. It's about you the player being professional. Yɛse daada, yɛse yɛsɛ ayi. Eric Kwabena Bekoe ɛno no owie no ano ɛna Yusuf Alhassan Chipsa, wiase nyinaa number 6 legend ɛde ma Kɔtɔkɔ, ɔno nso se current players a mowɔ yi, ɔwɔ afutuo bi ɛde ma mo. Montie. Akonya win against Karela, ɛbɔ mo aba so, mo ayɛ adeɛ. Wei kyerɛ sɛ there's a good sign sɛ season no ɛbɛtumi akɔ yie. Kɔtɔkɔdɔm no so, abusua no so, nti ɛnyɛ baabiara so na wobɛtumi akɔ. Deɛ ɛma kɔtɔkɔbɔ yɛ den no no, ɛnyɛ park no so anaasɛ ɛnyɛ bɔɔl no bɔ no, na nneɛma bi a ɛwɔ sɛ wotumi twe wo ho firi ho a ɛbɛno bɛma wo ayɛ kɔtɔkɔ player a wobɛgye din no, ɛno na ɛyɛ den. Yusuf Alhassan Chipsa, wiase nyinaa number 6 legend de ma Kɔtɔkɔ ɛna ɔno nso wate ne nka no. Na wɔ Heart of Oak akakye no nansa na nenam ntentan ne so akyerɛ mu a Hearts ama ɔmo coach Abubakar Ouattara five matches ultimatum sɛ wanwini a ɔmbɛgya ne kwan ama no akɔ. Kwame Opare Addo ɛna ɛyɛ kasamafoɔ ɛde ma Heart of Oak boboko no, ɔse Abubakar Ouattara no, Hearts of Oak foɔ no ɛtaa n'akyi papee, ɔyɛ in charge, ɔmo support no sɛ nneɛma ɛbɛkɔ yie. Ɔse first game ɛna ɔmo alose deɛ, na mmom ɔmo nyinaa taa n'akyi sɛ coach no bɛ turn things around. Mr. Ouattara is in charge. Mr. Ouattara has the support of every Phobian. And even though first match, anko yie no, yɛfeel sɛ yɛn nyinaa yɛde yɛn ntoma de fira ne ho na yɛn nyinaa yɛde support ne taa n'akyi a. Kwame Opare Addo ɛna wate ne nka no. Bashir Hayford ɛyɛ coach ɛde ma Heart of Lions, na nawɔtwe ɔne Hearts na ɛbɔ. Ɔse ɔne Hearts na ɛkɔ akɔbɔ. Hearts yɛ team kɛseɛ, nti ɔnkɔ nkɔ predict sɛ ɔbɛhyɛ Hearts 4, 5, 6 anaa 7, na mmom nea ɔbɛtumi aka ne sɛ ɔmo bɛbɔ mo quality football na obi anim no na ɔmo de anya result ɔmo pɛ. Going into the Accra Folk game, it was our own fault, and the field was not solid. Even if it's made from 2013, still the place is bad. So with that in mind, it means we are going to play our game. Bashiru Hayford ɛna wate ne nka no. Yaw Achampon ɛyɛ coach ɛde ma Aduana Football Club. Ɔse this season no, ne squad no ɔde yɛ adwuma no esua, nti nea ɔyɛ ne sɛ ɔma player bia every opportunity sɛnɛ ɛbɛyɛ a obi pra obi ba bɛhyɛ mu a obetumi abɔ ne pɛpɛɛpɛ. Moment as a coach there, the moment a yɛde wo final list bɛma wo pɛ, sɛ wo make room for obiara, because ebeduru beebi number no tumi short, because yellow cards bɛbɛ mu, red card bɛbɛ mu, ebinom yare yare bɛ. Ne korakora mu no, Kasim Mengo Okanse ɛyɛ coach ɛde ma Nations FC. Ɔse last season na ɔmo mmɔ ne mmɔ wɔ away no na wɔ fam, na ɔmo mmɔ ɔmo mmɔden ɛwɔ away, nti this season deɛ ɔmo pɛ sɛ away performance no ɛkɔ yie de ma ɔmo. Strategize for away matches this season. Sɛ away no yɛkɔ a yɛde good results bɛba. Scoring efe ni ahyɛ league n'ase. Last season yɛhyɛ league n'ase. We did not do better. In the middle then yɛ start sɛ yɛ pick ba. So efe ni ahyɛ ase. Kassim Mengil Ocansey yɛ coach de ma Nations FC ɛna wate ne nka abusua tew amanɔne na yasɔre so no. Cristiano Ronaldo nnɛ wabue YouTube channel nti interviews no ara ɛna ɔne Rio Ferdinand ɛpushi pushi de gu mma yɛn saa. Na Cristiano Ronaldo, Portugal ne Al Nassr player yi akasa de afa Jude Bellingham, England aberanteɛ no a ɔsi n'akan de ma Real Madrid no. Ɔse aberanteɛ no wɔ huge potential ɛna ne talent no a ɔkita no no ɛso yie paa. Ɔse nkakra nkakra aberanteɛ no ɛregrow into Real Madrid team no te sɛ Eduardo Camavinga, Rodrygo Goes ne Vinicius Junior nom. Na ɔno deɛ ɔwɔ gyidie sɛ Jude Bellingham bɛtumi ayɛ one of the best players wɔ ne generation. Ɛno yɛ Cristiano Ronaldo ne nsɛm ɛno no. Na Jude Bellingham, Aurelien Tchouameni, Eder Militao wɔn piraeɛ nanso Nyame nkyɛ adeɛ wɔagyina wɔn nan so astarte training de ama Real Madrid. Nawɔtwe yi wɔbɛtumi asi akan de ama Real Madrid against Real Sociedad a ɛho nsɛm no no. Na wowura mu wɔ ɔman a yɛfrɛ no France a, yɛfrɛ ekuo bi Ligue Football de Professionals na wɔn legal committee no a ɔda PSG sɛ From the month of April, May ne June no, na wɔde Kylian Mbappe ka, wɔantua, ɛma Kylian Mbappe de asɛm no kɔpue mu wɔ court. Nti Ligue Football de Professionals legal committee no ahyɛ PSG sɛ wɔntua 55 million euros mfa ma Kylian Mbappe na ɔngye ngu ne bɔtɔm. Ebinom asua adwuma pa o, saa sika wei wogye ba Ghana ha na wonane a, ɛbɛtumi ayɛ aborosan baako ma Akwadaa keteketekete sika a ɔgye ɛno no. Na Javier Tebas yɛ La Liga president. Ɔse na Barcelonafoɔ pɛ sɛ wɔn sign Nico Williams de no fi Athletic Club Bilbao nanso wɔn sikasɛm nti wɔn antumi ansaene no. Na Barcelona antumi ansaene no no, n'ani agye sɛ abranteɛ no atena Bilbao na wasa atena Spain. Ɛba no saa a, ɛbɛma Spain league no competitiveness no atumi akɔ soro. Wei ne nsɛm a Javier Tebas de ato dwa. Nigerian striker Victor Osimhen Nansa yi a na ofi Napoli kɔ saenee loan contract de maa Galatasaray Sports Clubo wɔ Turkey. Nnɛ, wayɛ official training na naawɔtwe yi obetumi asi akan de ama Galatasaray a ɛho nsɛm no no. Yɛasɔre so no, wonim sɛ England national team no wɔn nni coach esiane sɛ Gary Southgate aresign. Nea mete ne sɛ former Chelsea wɔn managers mmienu, Frank Lampard ne Graham Potter, wɔn mu baako na ɛba na wabɛyɛ manager de ama England a Wei no aberewa wuo na wode aberewa di adeɛ no ayɛ sɛ yie no ara ɛna watu ahyɛ da sɛ ɛyɛ papa a yɛfrɛ no Gary Southgate ɛrekɔ na ɔde Graham Potter ne Frank Lampard na ɛba wei no difference biara nni mu. Abusua yɛnnyina wei so na agodie mu nsɛm a yɛde ɛbɛdan wo no yɛmfa nsi. Na Inspector Dennis Owusu Ibrahim yɛ adwuma wɔ Ghana Immigration Service Headquarters, Accra. Ɔwɔ department a yɛfrɛ no International Relations and Treaties Department. Ɔyɛ researcher. Ɔtie nnɛ anwummere yi. Officer, nnɛ anwummere yi ma yɛnkyia wo na yɛnna wo ase sɛ wotie yɛn. Saa nso na Inspector Francis Akwaboah yɛ sogyani. Ghana Armed Forces Music School no, ɔyɛ instructor wɔ hɔ. Ɔno nso retie yɛn. Ma yɛnkyia no nnɛ anwummere nso. Abusua, agodie mu nsɛm a yɛde baeɛ no, yɛde asi. Me a mede agodie mu nsɛm de baeɛ, din a megye soɔ no yɛ Ayɛnsuo ano de hyeɛ Apakan GH, The Blessed King. Abusua, agodie mu nsɛm no, yɛde asi. Yɛntoa so mfiri ha na yɛne Ghanafoɔ nni nkɔmmɔ, yɛmfa course bɛɛ mmiɛnsa na yɛnsɔre. Abusua sɔfa berɛ, nkɔmmɔ no nyinaa no ɛne sɛ Mampanin Akufo Addo de ato dwa sɛ Galamsey no, Pressure no ɛba no ano ɔden. Ɛno nti asogyafoɔ ne apolisifoɔ nka mmom na wɔn nti ngu nwura mu. Baabi a miners no hyɛ biara yɛntwe wɔn mpue. Woyɛ asoɔden nso a wo nnoɔma yɛnsɛe no. Nkɔmmɔ no nie, wogye no sɛn? Ɛbɛtumi aso aba ame ate bi adi sɛ ɔman 0534050199 059340 6565. Good evening. Good evening. Bra panin, Francis. Yes, sir. Papa ni. Sɛ biribi ahyɛ yie deɛ. Oh, ɛhyɛ yie bɔkɔɔ. Ah, yɛn kɔ yi. Megye di sɛ moayɛ adwuma, Nyame nhyira mo. Na ɛm sɛ ayɛ sɛ deɛ wo ne obi nam a wopɛ sɛ wohunahuna no. Ɔkyɛ da kɔhyɛ bush no mu a na wapue, hei, ɔboa, ɛnkɔsi aga. Meda ase papaapa sɛ yɛnkɔsi aga. Good evening. Fine evening o. Mepatɔ wo din ne baabi a frɛ me firi tɛ o. Mepatɔ me din de Eric mekasa wɔ. Wo kasa frɛ yɛn? Adukuro ɛbɛn ɔbɔ adaka. Maame ntie mfi adukuro. Ɔpɛn ne nti a duro ba na ɛɛ papa yi asɛm a ɔka ɔmampɛn ne asɛm a ɔka de ɔpɛn ne ɛnsi baabi a o. Sɛ kakra kɛ na ɔba kɛ sɛ ɔnsɔre ntia saa adeɛ yi. Ɔkasa de bɛsɛ nsi baabi a nti ɛno deɛ ɔnyi akyiri why. Meda ase papaapa good evening. Good evening wɔfa. Me wɔfa ase bɛn nie wofrɛ me firi hen? Akontaba me kasa firi East Legon. Ma me ntie o. Onyankopɔn nhyira Ɔmampanin Nana Akufo Addo paa sɛ watu saa anammɔn wei na sɛ ɛtumi kɔ so saa deɛ a yɛn nso yɛde mpaabɔ taa n'akyi. Yɛda ase. Me nso meda ase papaapa. Good evening. Good evening. Mepatwa wo din ne baabi a wofrɛ me firi. Ɛno Kwadwo, mefrɛ firi Suaduro. Ma mentie o, Kwadwo Suaduro. Me ma aban no wahu some advice. Sogyafoɔ ne policefoɔ no wɔn ntumi ne galamseyfoɔ no ɛntena village hɔ. Wokɔ a wɔn bɛsa akɔyɛ galamsey no. The easiest thing ɛne sɛ wɔn order sɛ excavator bi ɛwɔ bush biara wɔn ma wɔn 2 weeks wɔn evacuate wɔn mfiri bushes ɛmfa mmra towns. Wɔn hu excavator wɔ around baabi a wɔn yɛ galamsey wɔn bɛhye no. That's the easiest thing. I'm telling you sɛ wɔn fi hɔ a they will go back to the site. Meda ase papaapa. Afutuo te sɛ kuni, wopɛ a na wofa. Yɛda ase sɛ watu aban no foɔ. Good evening. Good evening, wɔfa. Me wɔfa ase bɛn ni wofrɛ me frɛ hen? Wɔfa ase Kofi ma Ashama Diamond City. Kofi mi ani nkɔmmɔ. Wɔfa ɛkwan so. Ae, ɛkwan so mefa fam, ɛberɛ ni so a, meɛnkɔ. Wɔfa, yɛ yɛ nana yɛ papa yɛ adeɛ nyinaa waka ho. Ɛnso obi so bɛba, ɔno so bɛka sɛ ɔba a, ɔbɛyɛ sei ne sei ne sei. Nti yɛn NPP NDC o, ɔmo no 9 no 10. Ɔne Nyame nyɛ adwuma. Meda ase Kofi ma. Good evening. Hello, good evening. Wantumi anyina so abɛnanso ananso ɛnyɛ obi anaate ano mentumi mfa frɛfoɔ no ebiem yɛbrɛ no kɔ. DJ Omarion ɛna de yɛkɔɔ Facebook no ɛso akenkanfoɔ nso yɛyɛ mmienu. Me din ɛde Ɔko Gyeabuo Okran Mene. Nhyira ba Kwadwo Same Bee. Yɛsoasoa Hitman de awosoɔ bɛtoa mo so kɔpem sɛ nondu bɛbɔ. Yɛma mo nyinaa dwo, da mo nyinaa ase, ma mo nyinaa mmo ne tie a wɔgye yɛn obogya. Ɛda.